General Secretary Demand DC Amanyoko ye Fiifi Kwetey na ensem bi ene na mo emonten ya wonde eto no so se nyimu akanfo ne agbefo no ne ade no da bi nyasa na tie na no da na wo kire mu se one DC mpenfo hia e wo from mantam mu ya wo mo dwendwen kwan yo mo befa so a di nkunim wa ba ye to ewi akire na ni bi ne nam ana video bi ne nam monten a odi nyimu ba Asante ene agbefo entema o kire se saade no nokure bi animu a Adom TV edebe Enkrata bia NDC amanyoko no twerefo panyini edebetu dwa no wo kire se NPP amanyoko no ene boapa efa akwan wodo so sebeya ebehye omanfo tirimu se wode esoma wodo ene amusieku wodo ede mpapamu eba omanfo entem na nyina eye pa pese odi nkunim wa fempenu ne aduonu nan yi abato obekoso munti ena wo kanesa ocho se NPP amanyoko no nsemu okeka nokure bia enim na ya amanyosem nti ena wo mu eyesa na emfa ho se opese okeka nsem esei ni din omanfo begina aka won wabom emfa ho ene yesom anasa busuaku anipa no ewo mu ekwa wodo a opese ofaso na asomdwe wo man mu wose no enyade a ebegina ofa sankrata yiso so de to Ghana fo nyina nim se NPP amanyoko ndi bebetu dwa wo mo nwene ho ansana wagye atum esanse